ade na wo dwene obedwena ma otia pa wa mo awu mempese china bi no kwabena ya beka se me na makum ekrom ha so de omuni masam ka ti jaya dwendwene no na ba fa oni ma kwa no fa oni ma ko na de wo ye no me ka se mani jigu ana meboa obe fa oni ma kwa fa oni ma ko na men ko fa be ma foforo mfa metena hase na me ne mo me bla so why you waje say wo uja wale wako eti sisa oni ma ko be kan waso ate tutu a ne bonna sini fie wi no sa nyema kwan ehin fa no sa nyema fa ko ka kire me na wo si fie wi na wo se wo ntene ma enyo bi na betena mama she ye se krokoto yi ye ga se krokosin eti wuti metu mi ba na metena fie a o se wo si fie na se wo ntene ma obi betena mama me nya ma anye se mi tu akọ every baby a o hwe de wo kire wo bi fie na betena mama mia wo ukade nka wonka hokra makoba wo fa ena papa ma ne ye nche wo me ba ha sei nti wo mo kwa wo ka ho ena wo no mo kọ na fie ha de wani ebehunu fie ha na so wo nan de ensi abiu subai na bayi na di no me wo fa onti awale yase me wo fa me ne nati awale yase ana me papa me ne nati awale yase me wale no ma nya ma adwen se me ware na masa akọ me nka asem we nkyira wo dodo sei na wate tutu a anya bia mi se wo no wo ya bonsam bi na mahu ana bayifo bia na wo krom wona minnim ana matabiri wudi babra bebai se betete no na so wo boa no na ma me waka no am se wa hwe ni yi babra mahu wa hu odi bibi efa woni so ka me ma me pa de nka de ntise nka wo fa ne ma me da aya mi de se wonim me me ma me ba mre wo wi ase da bra bibire nyina me matira me bre na mama me ba bre aba so de so antisa wontimi hwe sana wo be ko ene me papa o mo so mo ma mle da ene o ma me ne o papa mo bra wo mo bra hwe aware akura wonim senka yesumu a ye hwe dwuma wonde be ma no breye ni ya hwe wode yesumu na wode oba ye wona yanka won sa anka eti wo kwa seka ma wo kosa na me ba no o ye homo bro ena me so me to me homo bro ene be hwe wo ma kakra na wode akọ na ka wo kiti sei won sa anka aso kono fue ha ho nya wasene me mamenka asem kiro enya wasene me yo ma asene wa hono empai mamenka asem kiro ye ka busua e yo ba na okum okura wonim bi ena ma ka kiro ko ena ma me gira ho menyem akai wo woni ho me na nyem me enka bi da mame we kura de nke be de na nanom ase nka na nanom na ehia mama se ma fa na ahoguno so kura se wonyem na ekọ be bo so me nan se num ni me ne wonada o ne ho ananyem na ni bo so me dodo amenya eni na bo ba sibra be na mbo mame enka sa no ba wo kunu na wonyem di a akwara wo firi he mame me felo enka sa mfra ni ma asam na nkyere me bo ba sibra wo so enka sa esehunu ni kyere me mame mo akoma mra fom we na nanom ni panifo nim na beko me bo ba sibra we die se na nanom kura na esia be heme wonni bo so me dodo amenya wo be ka chem se me bo ba sibra wo yedu ye ni me kunu tifia o ti ha bi wo yedu ye ni me ne dadam ha no wo da ho bi na wo yedu ye ni edura nwumra wo to ne pa no wonka ho bi o hede wo tere me na me se me ne wonyim oba wonyim ena nim ne kunu me se me ne wonyim kwabena wo bei oba wukum nananum na ye wadom ena wo hu se wofom so bi eni wo ho ena wonya wotie didim na wei sasabon sampa ena se mi nimu a se mu mi hu mi kan na wo timase mame fache me obaboni ni mi hu nka we nka dro bi kra de atunso ma no mama makumi minim se wa ye na nye yie efi enne amene ukasai kokumi ni enso kra fifi anam anom me kwa safoforo na me diabro no wanom aduane menu a me gira ho saa na wadidi ye nya si ho sasa adwenfia abakora we tirim no obetimi yakun se onyim onemme kwabra mu akon jampa odihye ba ebi sida me se me no na yim be ma onyim na ninku ma me gira ho nko na me kwan gira ho ma me kan me se bi suro gira ho me kan ho aso ati awalewi inflation china so na ukwa wale wantimi antena enye me ena me catch me ba me kra mabusuafo se me be page apade abefi ena subawe na be na di ofia wonni me poma wo ye hwan me se wo twu wo san ne batenya pe efia we mu me no me yenu ye be kire de ne dia ana ne ba dia
se wo ba ye wo nsa aso bi mu ofiase a wo ba ka mama tie Bank amere. she wo ka se me do huru ni mo ko so ahu munni hwe na wo ba na wo mra wo ase na me pa de enko no na ba hwia ta me ba de ko so no awura gina yie me ka kire wo Kono ne obusua nkokun. So mu na amu anya awale pa. Me de mabusua boa me muta machi. me ma wale pa ti na be banya sika ma wale pa ti me banya bibia wo die me bi so me so wo so wonni ne wo si o hia bro mo o ni subai sa wo die nti no wo mo kwa wo mo nya hwe no mo de ko eti sa na nso be ye wo nya hwe na wo de akọ me fie hia bublo nti e na me pre ejapade amen kire wo obi a hia no bia okotokoto obra na wo ase wo de wo sa mu wa de ko frako share me ade na wo kwa he me kwa he e ba ni wura ha o timi afi me de de duro no ye duro bunu mu nya akonya de se wo kosofo bafo wo betimi asesa eye nisu ene ne ban jan sesa ne nema betugu fie honom me nipa nyina hu se wo ye fu wonye oba ye ware no enya de a wo besu sense nyako se nya twompa ne ye hyeda nya de me nipa emedro ye megye ntum se ye ne ye me so betimi asu sumuja ensu jebi nya kokoduro ne gina brane se bema wo ntenta so nto fom nsanfa ne jano mane metane baby mebo ne dwaman adai ni papa se ade na wo so wuhia ni pabone fo sa ekira no watete wa no waku ato atwene se se anhwa ade do betimi akakopie so kra so obi ne da woni akọ betwa awu meboa jano mane metane baby onim de nti ama ye din sa adai wadwe ho dada wo enya na nwene ho chese mewura ho mehwe odo mewo ede manyako ene odo a medana di ede manyako na wadi ubone fo sem saa ne nti no wo pese nka kofi sese kwakọ yi niam nana enya na saa na meka nyako mama seme bre ise hwede metifie edu eba kura mi nibi jebi dabi wonte ade bi se na ne yemua na se susu ampa se ne nyako subantie fa se dama na nanom so mama na wo ama enka wo baba wei so enka meme wo kwemi na ne beda me se enka wo baba ti se nyako wo ba ama wo betimi ahyewa ama wo kra wo ye agya kra be ene obeda tumi ede omo ye ede nyako ye adwuma de na nanom kra na mo na omo nhye bi do na se ye be ma so am se nko be bokro no ye me ka nyina ne se me hwe bra masai a me dia tena nyako ho me modern bo ama bo na brabo mu nyina ede ni nyina gu nyako so a chese me aya me tini nso nim jebi e ma na nya odin wate jebi e ma na nya wodin e ma na nya wodin o enti me bo nyako pa obetumi ama ma nyako ma ye de dopa biom ubenya ubehye ni papa po ye se wo pam akokọ bone na papa de akire empani so se wo srawa ye cha ya jebi ho nya aware pa hwe ka wo sisi so wate ne jane manenko na fa ho ba for resi ho ma nananom de wo so mo ye ma ubia ntenten be ye me so mo do ba bi bedu kuro yi ma omo de be hye watamfo ani wo na nyako wanka ye nso be ka ya sere metwi wo so akekere wo wre wo ye ni papa wakasa mate nansa de bia me basa be kekere wo wre kwa wo da me kokum sei na me ye chesu kafra wate wo se me fadi wo sene nyako na me manyako ti ni suo sei chiame nenka mia so na sa wo pedu for de sente nyako ye osa no ni nua ni nyako Eshelda na me so adwen ahye na me so me pesa me Jebi ya fa binya serie aso akoma atu do asem ne how Mame. Kese. Odia ne dia. Yesasa na pumi ensesa. Nobody else knows no sesa. Mame say inde bia no ba ya ngwan ya de. O ya ne dia ke hunu. How dia. Se dia yesu no pe. Oba de he se hu se de be se ye aduane, be se ato nkyene, be se bibia pepepe.
Na se nyɛ da bia no ba aduane bɛyɛ de. Ɛnyɛ wo maame so a. Ko so dia. Na me so Di na di. Ni shira wa no. O maame ya de. So ka no mama dwane papa bi ni. Na die ni. We ye hu bi da. Yesu di ma no wai. Na hu ti ame. Na ye papa bi. Praso wansana. Wansana ntum. Ti akura to mama yi na firi. Ewura to bo na we pra me ma. Ba me kra me fi. Ma me so no mu kra. Me da che. Mame. Nsuo dia. Mame. Ahina mu dia. Ena nso biem. Body ne ne ma ne go ho ne we. Obodi e ofia ha. Body e ofia nyina na ma no ma me bayi. Dia ka so hu ahinti. Ma se ko gonwera mu. Tupa akofuo mu ho. Ne ko pa bi be no wadi. Mame me sheda yi nkontomre kakra ti nkwansusu a. Ena me de aka body no ho se me ba ba be no adi. Efisa no na ye da ase. Ade nti na wo so fa. Eno so na me se da se me nso me no ama me beredi. San se me ba no hia moje duro nti. Me no kontomre no ama me ba na di ni kwansusu ano. No wanyini from aka ho ama me. Na me papa bi. Mame mo ni na ho. Mba woni na ho. Na de ono uba na ye ofia ha se no. Mame mo ni na ho no. Mba woni na ho pa. Just mo se mo aye mo adwuma ka mo tam bom. Se mo bedi mi mani wo ho. Mo bedi mi tutu wa. Ah, praso me praso ma. Hwede o kire. Isanso wo star. Mame, afen mo so wale uba na wo hu. Hey! Afen mo so wale no. Nka me pe papa. Mi gitum. Nka me pe o. Titinto. Wusi wo kompom. Hey, ewra. Hey! For one no me sibi ba no mo di na tam. Wait tintinto. E ka bi nche no krada. Oba be sekete be ma se tintinto a. Na se wo be jofo no wo. Wo be jofo me ba ma me mebo a. Wo nya tintinto. Cho for the free. Wa ni na say ni free me so ma me akwa. Na no mfa abone ncho. Mami, me ka mo aso ate. Me na metema wale ase o. Enye wo na wo wale. Me ka menne akwa sum se me e na metema wale ase. Enye wo na wo wale. E na ma tie, wo sa ba je me fira busuam. Eti se why mo agye me be kire me koma, enye fie ha. Akomode o. Ekomode me. Enye ko obusua fie. Me nkoma busua fie. Sa na yeko. O ware. Na we minim so wale so. Ah me de minim. Me kwa ba mu akon. Oba ne ho abɔ ne ho so ye pamre kura wonko. Oba ho abɔ ho so. Be ma pam wo se me nkɔ me tia wale ase. Me oba bere akura pam ya mekɔ. Kure na atwa muntia. Eya wo mle e na atwa muntia. Me de disika be ye me ho ade o. Eti me nkɔ se me ma me niema so ana me kɔ. Me nye bi da. Ye disika be ye me ho ade. Mekɔ ho abusuafo. Kɔ wo da so tifia. Na me de me ho ba ne ho abɔ no se de o. Se se me be yanka nanka be me kura wonya bi da. Ye kwamna. Amen. Say you can yo. Ye kind. Ababa we. Wonam wane ho jo nyina say na asem wala nko. Wo so baba we bi wokunu nya kunu wale a efidi efide. Mami ba men ka asem ba konchiro. Me mbema komo medim na mo mienu mo medidi wa hase yo. Aduane ye nyina bi. Mami. Meba. Eni me bi koso. Me nti ase. Mami na nse jebi. Minima de kode amaye no. Because I don't want female. Utwitwi fam so so ne nam meso ani. Aduane kwa na me de be ma na oni. Ai mami. Ti ma dwene wa na me se da bi. Me ba be po amane. Na de wa ye penwe wa pe kasa bi ne na ye de. Aka. Abe se bi obi jar ku de wo ye na anase. Ade ku de e ma na ye sa no be ka kire wa. Why? Ah, so de be nchi. No ne to ba no. Ano ono na mo cho ono chi wa cha ono na wonu aduane wanu wani ono na mo cho brankam Nkasa mo onkasa ho che die bench so me kasa no kra wo fi me o ka cha ho fi o be dia me pa cha o so ye ya wo cha o be hu dia me ba be ye no wo fi di mo me ba be to no ho mami gado enipa mu ne buofu enti se wo nya abotra na kasa na se wo koso de abufu kwa ase mmoa wo no buafu acha me to me buafu mami miss na me ba fe che wa no kura anya ne cho ba no ba ba ne na mo chi wa tie wani mo na wa che onu aduane a cho ti we wa chi mini wa nyu adi wa di mami nya abotre misro wo de be kasa de bi na ne nkoka yesa so wo so de abufu kwa na wo jamia me mu ware nje bi asa ebuso se ba sa krumu afo be kasa na okwa wale kura wentimi anko na edinde be yensem keka onko anu akwa wadi awajaye ha onko anu akwa wadi awajaye adwe kan akoye wajaye wo ba ye onya kuno
Maybe I know. A few months, Ebbe, why don't you walk away with Jay, obey your Yakunu? I don't want to talk on with Jana about you, baby. Said your bench. Miss Rowe. Me dey yawo dom ti na me mpesa anya manu. Me ba no na cha kwa wade na cha be me etia wa nu atia ni bi. Wa nu agbo ni bi. Odidi wa cha manu odidi ni bi. O ja wa wade anu abeti na fie. Wo ba wo benya kunu foforo. Ma'am. Ado. Echeche we de wan fa ma be jaisa. Cheche wa ya cha amambuofu. Tina me si nya botre no na wo pa kasa de bi na ne nkoka. Nyasa o ja me na betena ma me se me kono ma san de aba ba ka yet we say e wana bibi afri be fia nti wo anya nto boss na se me san ba ye mo be kire aka mate ode ko so ma bo chu bi atocho na ma ba ho enwa me ba ho no ma so de mbo achi afu anhwa ma betutu mo atu nti ode ma bo chu bi ntocho no ma ba ate mate mam na what did you oh madidi ode enwa na me bro no ebi wo ebi go ebi wa de mo wa no na ode ye bibi mo wa no ate usika no so ebi wo ebi wo Mr. Sese and the boy free the mint me and Gubusa and the Mr. Sikana with your bro. So free and Kakranka. Mate, Mate, a bomashine. You got to why I don't why? Mate, and the Bojuneja, Ebi and Menaka Samba. Mate, the Bunyan need Mr. My winning Wonka Kranka. Why? Mate, oh dear, we don't watch a man what it. Mate, Ukoda, Yana, one farm watch yamo. Ate, Ukodape, Yaja, woman. The bufu said you any or ban who shall wait down on me. On one so my day I'm quite watching into my codaf. Hey! Say, who gave you a turn into my codaf for codafum cry? Hey, at 200 say. On Passover should be pocranas. I am a con. Yeah, Pagana, she died. A some man Nigusu American. Sabi, Penifos will be in this can any time for that. Sabi tutua. Bitu anamona me bam ho ebeji na waye ba yes nyina am no fa edin kan no ese me pama chew Ofa ye na epese po chew dabi e wo se me na ka metu anamon eba mo ho ebe ka yes nyina a kire mo na sanse me ma me ye se oba be bo mamane bi kwa na me ani na so se mo beba de me ma be kan nyina e no kre tutu a se me ha mani nka busumi nan se nuni Sabi, tutu ane me nai. Oh, onye aduane ma me ni. Omoa me ohabem. Onye bibia. Sabi makwa habem wa mako brati mfifiri. Me ba asenka aduane kura si wa medi no. Me ba no wodidi ada. Bisa no a. Odi matem ne me kom se Sabi nya oba me maame edi ni ho adanse so ware edi na mame. Nya onu nie. Enti said ye me mama be kan no said ye si kon ye tutu ade mintimi ne ntina mintimi ene ne ntina o hye makonfo o bu mi kom sabi nananom ehira me mi wo bi na sabi me nko ware oba oni me meta no meye mi sei dia enti o fa no said ye me mama kan no sa pepe mintimi tutu antina da woma penifo si bebia ye chichira bone hwa na esane ne mom enso we die se de medi kan mo fa nche me na wo se ka me na me ba be kan asem wo echire mo ti misire mo adwina mafa no na se gina ya mesi no enti tutu a enkomo bebere ba ya fle no ane na di nyina chi no ena oda so eye ne oyi esa akro bi won che ya obeka se bi kura na ya ntete ya de hie ne yie yeso so ya tete ya de hie ne pa a kire no ekwaye fa so ne be matena ekwaye fa so ekrokro be ma ema na ne ji ewo na waliem na adai enti were aso le besro pa apa oche se ujanu no ndi yesro fa che na ya ne ya de hie no enko kasa ebesa afle no asi amako we dey pa chawa the person and kone and kokakasa di we dey ayo chop up ene be kasa na mpanyense asopa no ewo enchere asemutie enti ebia na
nyame ayɛ adom ne yɛne ne kasa na waba fam na afei deɛ na nhu no ka no wonhu no saa bio wate adaroma aso yɛsrɛ wo paa srɛ wa na yɛnim afotuo a obi de atu no yɛ a ɔdi saa adwuma no koraa yɛsrɛ wo ana ɔba ha no wanya namfo bi ana aso ɛneɛ sɛ ɔmmoa me wɔ habɛn mu ne ayi no mesɔre a mekɔ habɛn mu mede mama paafo yi ɛyi adwuma ɛba no wɔ fie ebi wɔ hɔ a na wapie wɔ mu akɔhyɛ mu a na ɔba sɛ wɔnya yɔnko bi pɔten bi deɛ mentimi hu gyigyi sɛ wɔnya yɔnko bi wɔ ase yɛ a wotu no fubɔne mense no sɛbe moyɛ mpanimfoɔ ɛna mototo me nan aba me nan ase sɛdeɛ moka no sɛ mo ne mo de hyia no bɛkasa kasa mentimi nyima no ɛnsi bɔne ma mo saa kwan no na mo ne na kasa sɛbe me no no a ka me nware no deɛ me paa gye ha ne sɛ ɔbɛsesa na ɔde na adwene ama me ne anyina abɔbra nti sɛ moaka ne saa mate mɛhwɛ mo anim kɔpepi sɛ mo ne bɛkasa bibia bɛkɔ yie nti medamase ebia mu so no mesɛ mesrɛ mo sɛ mea no mɛntutu me na ama mobile ɛno deɛ mɛnwene ho koraa ɛma ne haw mɛma ne haw wedeɛ na ase no wedeɛ montwɛ na meba na na menya mo kwan na wɔ hɔ no mo a ɛna abudɔ no ma bae asɛmtua wɔ de bɛtɔ m'anim a ne sɛ wɔne wokyi hɔ ɔno aduane a wosimi nni ɛdua na adwe asɛm ne na wɔdwene ho a wɔkyekye wɔ hu deɛ wɔayɛ wɔ na mehyɛ dabi ne ɛme a mɛba ne ma bɛbisa aseɛ ɛno nti na menam yo aso sabio abura no ma to me bɛka kyerɛ wo sɛ ɛdura anadwo a mene ne nna wɔte sa menni n'aduane wɔte sa na awo we de mesrɛ me bisa wo ɛdeɛ na bɛma bɛma bɛka sɛ ɔba wate sika ayɛ no ho adeɛ onni n'aduane anaa wɔne ne nna mepaakyɛ wo otumi ka asɛm korɔ anaasɛ ade korɔ a wayɛ me nti a sabio biribi saa ɛkɔ soɔ media wanka hwee ɛno akyi wɔkye ɛno mekuni ɛdura n'adwoa no me na wie aduane ɔtumi nni na mehyɛ na no to so adeɛ nkyɛ hu no mɛkɔ hɔ ɛne sɛ meka gu mu a mede aba asɛ ɛneɛ mɛserɛ wo ani deɛ mu sɛ wobɛsan akɔ anaa wobɛsan akɔ fie na wabisa nyako sɛbe asɛm a wɔbɛka kyerɛ wo yi ebi a na waka deɛ wɔ mu akyerɛ wo yɛyɛ me yɛ abɔdɔm mensa nkɔ bi kya na de kɔdi a wo wayɛ no nti wuchi wo ni na duane ene ne na se die ba hu ntia sɛ asɛ wo pɛsɛ wo hu ɛnti wo pɛsɛ wo hu a kɔ na bisa wo ba no na de du asi wa ye bisa nkono ma wo na asi kai ɛna waka kyɛ mo akyerɛ ɛna mɛkyekyia me na ato aba sɛ me ba be bisa na no nti gisa me saa me tietia me na akyi ɛkya akɔfie kɔ bisa mba no sɛ die nti na die ba nko ano de ayɛ wo sɛ me mpre bia sa watwe kotokuro wo to ana ya we wi aduane a wosimini na wuni agya ye wuni na sa wono obedi ananka omfani na ono me kasam kyerɛ no a wontie me ka me tunifo ne wafa ya anka nya bi nie sa wi aduane a wosimini ka wuni a me amidi ya na akyɛde na sa wo cha uti hoyi wanya oba we che ya wa no wanya oba we che ya wa no na ono wo nanka wetia kra nanka de ba na achi sabe wo se wo pese wo hunu de wo mu o me se bisa wo ba no na se me nka bone enti wo nka me bo techa me kokko bisa nyako wa ka kire me ama me ma cha ya ba na me ba nam di dwatu na ebre wa na che di be mma e ho de aso mi ni aputo ya danse wo mpa no agya no du fie kure ya yatim emu hene se me be ya wade wa mpe woni o techa ope wo etire yintira na ana abagise eta abure kira abagise o jo kira ma men sen won panu agya no bai weche apo kiri wani ahwe me debidi odi gwa to wa be ma ojo kimi ani kia kimi